adwuma nti so yi ne yonko afiri hono no enhye da nya ade a eye dende ma eye movie industry for no One of the I idea me fry industry from I got to a brother. eh sir e kwa ben so na ma wo hu say ya to adu They got to me roll on my will be me pro. oh okay And one would be a drug war just on the 9 months. eh Some of the friend over there oh okay but director, but now, that's it. okay abusiafo ene adofo no mema obibia akwaba ede eba too much GHS so na ene gano wahala dwumadie ene munuaba ekwesi kapa mede ebe somo na wotwi ekọ na wotwi awie ye yante asemde eyiyi nuaba ma Kumawood actor Bishop Bernard Nyako woka enchinigu abra aduani esi so we ema chese eye Kumawood actor na se movie industry nim no wo bia evre akọ na ensem we beto edwanum ebinom ade omo agenkyere ba ye se abrantia no no oyare na o stomach cancer enumu battle to extent say woni sofo bi ekokodi ehia ema ye ne sofo no so twetwe nkomo no din sem bi etu edwa ese ye movie industry ni mu no ena chese wo bi etu no edu na ensem we no e wo se ye nya nipa wo ben ye nua ben mai e wo sini twadwuma yin na ye ne na atoto na no efa enioma ekosom e wo ye movie industry ni menu nti ye minimi nua ba na Brown e ba betwetwe nkomo e wo ye kasafidie eso na ye gin ono susuna dwenkyere e de afa ye nua ben ma Bishop Bernard Nyako ni wo no ehun ebusuafo ye frɛ no yeah hello Nana Brown yeah memo akwa baba too much GHS so Major also. oh said ya woni ewo for me gidi pa say areho akamo na eye ensem ababeto edwa megina akonya iso ama eye Kumawood actors ne actress ni mu nyina ahyeden na eye nua bema Bishop Bernard Nyako unim no na sen na unim no esi efa because enim so woni na trust ni bebre But I was the can we see going yo I Bishop Bernard Nyako. But then I mama okay my food then I what they me I made mother. Okay. Okay. It's no minimum le pa. Na unim no say baby a wotie ne yire ne ma den na betimi aka de afa ne ho say eba ne se yebusa say Bishop Bernard Nyako ote sen so ye ni papa ana say no nye ni papa den na betimi aka e de afa ho. Oh, who's a Ghana dear? Obi ewu a. They are no me no. Obi a process of a cancer. You sometimes I will kind of real thing. I am for and shut down in the name. But to be honest with you, okay. Bernard dear, a very nice person. Or you papa, men come now. And or you depend on this year, they be amount your future or my when okay. Or you send qua. I want to do for more crown now. How obviously I exaggerate after. What's the way of my cow best story? It's a very nice person. I'm a funny big series. Okay. For whom you'll say, now they won't have read that. I mean, Tanya, he's a good person. Okay. Then I'll be a good person. For a very nice person. Nice. Okay. Okay. Oh, ma do saying. Me, the mommy, yesterday. Oh, okay. Okay. Yeah. Na nyoma ekoso ewo eye movie industry nim efa edutuo ne nyoma ekokoso se ya tu ye du ya ye we say no eno so dem ben na obetimi aka dia afa ho edutuo ho nyoma no The pacho
ɛdutuo ne deɛ wɔn sɛ baabi oo Sa. adwuma biara ndrosɛm wɔ mu Okay. anibere wɔ mu ahoɔyɛ wɔ mu mepɛ sɛ menya positions wei wɔ mu Okay. nti saa na ɛteɛ wɔ yɛn nso movie industry no ɛno so wɔ mu ahoɔyɛ wɔ mu anibere wɔ mu nti no baabi a nnipa hyia ɛyɛ adwuma bi anibere wɔ hɔ. Okay. Okay. Nti no sɛ wobisa me sɛ nnuro ne ayi a yɛyɛ saa na teɛ Nti na kyerɛ sɛ ɛnam position bi a obi ɛpɛ ɛwɔ sinitwa adwuma no nti so wɔyi ne yɔnko afiri hɔ no ɛnhyɛ da nyɛ ade a ɛyɛ denden ma ɛyɛ movie industry foɔ no. wɔ no deɛ yɛyɛ ɔyɛ adeɛ wɔ hɔ. Moyɛ sɛn a wayɛ bi da anaa sɛdeɛ woka sɛ yɛyɛ yi deɛ. Ne deɛ menyɛ bi da menyɛ so nyɛ hwee ɛyɛ adeɛ wɔ hɔ mekora industry no koraa no yɛato aduro da. Saa ɛkwan bɛn so na ma wohu sɛ yɛato aduro. na yɛ sikasini bi role no na mmaayewa bi ne mɛfrɛ wo. Okay. ɛma mo deɛ duro boa ma mesi aso a me nan mmɔyɛ. Sɛm no kwa ne yɛfrɛ no owuo dɛɛfoɔ. Okay. Director Batman set so. Okay. Nti no esi paa. Na ɛde nti na ɛbɛma wɔ bi a wo ne wɔ adwuma mu wobɛfa ne ho time to the extent sɛ woku no afiri hɔ no na ada wondwen sɛ wo nso wobɛwu anaa. Sɛ stardom no ɛyɛ ana nipa ɛfrɛ no. Ɔpɛ sɛ ɔno no bɛyɛ star sen wo. Ohun sɛ wɔn lɛ fia ne ɛyɛ ya. Nti no picture no obenya ana ɔde na mɛduro so. Okay. Sɛnɛ ɛbɛyɛ obɛyi wɔ anim afi director n'anim ama ɔno nso abɛtɛ du position. Sɛ nyame nka a wɔbɛtumi kum waka dɛm. Yɛtumi ma yɛarɛ bɔ no aka dɛ ɛtumi kum n'afa. Nti no ɛwɔ baabi a ɛwɔ sinitwam ɛda wɔ baabi a. Okay. Ɛna mebusa o ɛyɛ Bishop Benanyako. Movie industry na no wo no obi ɛwɔ ntawantawa bi anaasɛ bibi a wo suspect sɛ bi nipa asumasi ana ɔbɛnti na ebetumi ayɛ ne saa abɔne no. Oh. Me no de me nyawe sɛ no ne obi wɔ ntawantawa. No de me nyawe. Because me kora Kumasi kora bɛyɛ from 2012. Me see Kumasi ba Accra, me see wɔ Prairie. Okay. Ɛna adwuma no bebree na ɛba Accra yɛ ana meyɛ no. Me ka me last time nkɔyɛ production wɔ Kumasi. Ebi wɔ mo frɛ me kora me nkɔ. But ebi wɔ ne sikasɛm ne nyɛ. Me hu deɛ nti a bɛwɔ si me time asena kɛɛ mu akɔ Kumasi. Akɔyɛ adwuma akɔgye sika kakra ne ti no. Kumasi dɛ mekɔɔ yɛ akyɛ. Kɔyɛ adwuma wɔ hɔ akyɛ. Akyɛ sɛ yɛ Bishop wo a wawu ekrampo no wanhyɛ da ɛnhu no biara na ɔde ɛkɔ. Bishop deɛ de yɛfrɛ no a ɔmfa. Okay. Nti no yɛnya akwanya nkɔsra na ɛhu nneɛma pɔtee ɛkɔ so but na yɛnim sɛ ɔyare. Okay. Na de nti na mo friend na ɔmfa na mo ntimi anya akwanya nkɔhyɛ ɛyɛ ɔno na make that rules ne de to hɔ anaasɛ abusuafoɔ na prevent mu. Maame madam for no ma sister wo yare me frɔ no amfa na ti de mu sɛ wo fie anaa wo ni fie. No correct. So me so far na bɛ kyerɛ yɛ ma ɔpɛ da me fie. Bishop so wa ka no kuma nti no ni ti so da me ko fie. Okay. Nipa no nyame a me frɛ no bɛfa. Yo, Nana Brown, na yɛde yɛn nsɛm no ɛba awieɛ no. Sesei afutuo nsɛm bɛn ɛna wode bɛma ɛyɛ wɔn a wo ne wɔn mo ɛwɔ sinitwa adwuma mu. Ɛna madutu a ɛkɔ so because sɛ wotu obi adu nipa ne ewu afiri wɔ no. Kan hu sɛ wo nso anya deɛ sɛ wo bɛkyerɛ bo. Wo nso yɛ den abɛkɔ na wo kunkum obi ana wo nso kɔ a. Wan mo ɛna bɛba ɛyɛ movie industry no ma ba bɛtɔ so nti afutuo bɛn ɛna wobɛtumi ɛde ama ɛyɛ wo nuanom actors no ana actress no na ɔmotumi atwe wɔn ho ɛde afiri saa ne yɛwei ɛho. Afutuo a mede bɛma movie industry for no nyinaa na sɛ yɛn no dɔ yɛn wo. Okay. Na yɛndae nhwehwɛni mu no. Nhwehwɛni mu no dɔɔso na wɔyɛ adwuma no mu. Okay. Sɛ wowɔ soro a obiara yɛ w'adamfo.
wɔ fam a o stardom wɔ soro a obiara bɛn wo o stardom kɔ fam a yɛhu kora yɛnim wo yɛmfa wo nka ho yɛwɔ stars bebree wɔ hɔ a mo yare Emmanuel ama yare ɔyare ama sɛ Emmanuel ama fa wo na ɛmmɔbɔ nipa anyị na-etumi akɔrɔ Emmanuel ama nipa anyị na-etumi akɔ donate ama Emmanuel ama ɛnso bishop wuyi wɔn mu hwehwɛ anim a nkɔfoɔ yɛ ɔmo a mo bɛsu give camera si ɔmo so esu ɔmo mɛka nsɛm akɛseɛ ɛka ne picture ɛso Emmanuel ama te ase Emmanuel ama ɔkuma wudodi mu akɔtene ɔbɛyɛ bi wɔ Ghana ha yɛka so bi abɛyɛ bi Emmanuel ama mo producer director sɛ yusi Emmanuel ama yie. And then Manama said them, yeah, I'm a Manama, who will send a death speculation weapon. And you know, that movie industry, Nankatan and Dawan. And to share him, be and to share him, any a friend is saying, a pretending, a get to movie industry, a get that is a almost 3 women. Yeah, what's up, the blame or my be or down on my GB? Okay, and I answer one. Young one will be a few. Ain't you know? The natural man is a young when you pass in a bit of kind, a broad here, and no one a young to maybe over here and every time. Then I'm a brand, I papa. But when I was missing my mama, for I start with the wall. I'm between mom. Then yes, I am mom. When was the last time we my birthday show before team? When was the last time we 32 cars? 7 years ago, me funny mama in my mama. It being called so. And so Bishop Stewart, the birthday, no birthday, one is 18. We are going back to in our when we are not in a panic. The penny of when you hear me also move on year, so when it's PhD and a panic and a panic and a panic and a panic pretend. Nana. I just say a year more industry name there, a year hypocrisy, and more young chum, a woman. Papa, shum, I want you hypocrisy. I am not. They are pretended. Big pretended. It means that they are more yano, a man or a yawa. It means a show pan, the air was on a yawa. Joe Mate, Yabama Munina shedding any yako, Yenina Tamachi, or Bibian Susua, Yanamu Ebedi into our so, into her any day, Yakasano, Ebesi, a better fro, actually say, and Yabibia. Okay. Yo, Yansia Darcy. Bye. Yo, Abusian for a year near Bakuma Wood actress, Nana Brown, and a motain in Canon, say, a ye industry no dear, a banner a dutois, or the cankai say a bit a woman, and Yaniketua, so any I can see all because of or Pesa when Yapeni and answer director no any more drum, or Pesa or Yahano so 18 me a costro, and I did be obey you or debate yin young could free what they want dream you know, me and San Equan to only say a hypocrisy, Nyachum. Any a year I say may ceremony as was not in the Trimu party when Muna when you obey your bonnet paddy or pennicasia a year industry, movie industry, no, a whole energy say any you two know, you because to 4 walk 1 walk to Nadia, any how our person yano now I then. Why you know? Na Ebusian and Sembu or Honoma, it will see a camp. So Nipano won't shed down any free now will be woe. Now be you and him someone in a group yama no dear sir a ya adiano ayana a year before which we see a casa baneriana a yanis in crop for one more they come rest to almost to elsu a trade a joy a bob nacasia brandy panumpoin yam cassi quack was seen but just said or matters or one yes said or move away yasisuno or who is a yene he year pa because woman in ano a brantiano a yare and ya dear say Womu Epo modis or more quack and as or mu ye bibi at their chest a womo edono. Abusian, not chess a summer and yaya sem. A dutonu a wom dear a year pastor now apostle rabbi a kayasa tune a tune do not say Yenyaban were clear and from Memo at the Mayama Yohun say a dutonu a be a war a hon na and same way a dawson.
ye gusu ya so da fom ye tietie enti wo a wote ye yi ubetimi a subscribe to your channel no too much gh metro me dia mo obusuafo ewo too much gh me ma remfi say wo be subscribe na wa share dia mo obusuafo ewo all the social media platforms say your Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, Twitter ebiemu so like your videos no efa emayen na me abel no so say dey nya upload video bia won so wetimi nya notification our phone or laptop and our iPad so na won so wetimi atwa wo adwen aha e na braba ma ye kwan ama ye di dwumadie no asi dasane ye besane hia